Fanuya wakania akaka Christmeduo Dear Lord, I thank you for the authority given me in the name of Jesus. And with this authority, I command the enemy to flee from my family. I declare and decree any strongholds of the devil be broken. No longer will my children, grandchildren, or great-grandchildren be slaves to sin. Satan has no power over our family, our business, our children, our relatives, or anything of ours. This household belongs to our Lord Jesus Christ. We pray that we would seek ye above all else, that as we wake up in the morning and go to sleep at night, you would be on our minds and our hearts. That everywhere we go, in everything we do, we would see you. We thank you, Lord, and we love you in Jesus' name. This is my fervent and humble prayer for somebody this morning. I strongly believe you are strong and kicking like myself here. Nyame Adam Odienkwasa Che. Senkenye Radia Anka Yeni Hwesufu biara. Se Nyankopon osoye nsa no pa na odien anantim awia na wafura yen ntama anadwo nso na wabebɔ yen ho ban. Se Nyankopon wei ene wo mayen ne yakoma eprehwehwe. Ne yakoma prehwehwe de ye bekonkonimdie mu. Nyankopon idwuma wodie no no. Se wode saade no ene de mayen. Awurade boni frae ni a na wode naboafo nso aka ho. We began the year 2022, January being the first month, and the 31st of January 2022. Na sani yes asia me kachire wo se eyire so kire so se den asafo Awurade onwu yen animu ase na Awurade a wode yen ahyase no ode ye bekwa awie ye papa no ampa se nyame no ene ode yen e ba awie ye e was the month of January 2022. And 31st. 18k baby and can crofo be 31st watch night. Minyame wa for me fisumi na so abeye mi odishi. Senkenye radia anka yen ne hwan. Senkenye radia anka enra wabra ye koda nani da so nim ye mu bi kra refisi e bebo mpaye na ye de yen kra de ase otiasefo Nyankopon ne nsa nanso adom ene ehumobra eso na edoso edi mayenti sa adom no asa boyen ho ban anopai ye ka atiasefo a ye ka wo tumi eko wo adwuma so ye ka wo a wo mani ate na omo ahunu. The last day of the month, January 2022. Say ye kan ho a. Nenye ya ho ofe, nenye ye nimu die, nenye sika bi a ye wo. Na enya ade bi a ye nim. Enye borofo bi etimi ka, enye twi bi a yetimi ka na wese. Enya atade bi a yetimi adwi so sema na ye fe. Enye ya hu bi a ye fe, enye tuntum bi a ye ye. Enye kokko bi a ye yo. Nemo ma ya dom se wote ase se ya dom se woda sorry e ya dom ene Awurade ateche na asom so a anope won kan wano ntum anope wo be kai ne Awurade na ye na wabie wano na wo de aseda e de amani din kronkron hwe ti ase ma me se ya ni binim na hye ase afi 2022 but as we speak now most of them are nowhere to be found.
Anopai, Sawatia, a Radinaye, Sanopai, Sawada Soria, a Radinaye, and Intica Radime Dawasi, Casa Radime Dawasi, Catcher Radise, Numo, Midabushi, Medawasio, Erade, Dewaya Dawson, Dewaya Sumbo. Ebradwene ntiase so nanka yenso ne hwan sanka yekodama de chie nanka yenso ne hwan abonefo te se yen adwamambofo te se yen musuo mat te se yen yenyanka ye kan a anka ye de kan wo bi enye yie nanso so ene se ye kan ne yie firi mu a ye kan yenye yie. This is the doing of God. And anopo what tiase a me pacho kan ne se nyame na ye naka se urade me da wase eno akeke enye kasa tenten o kasa urade me da wase urade me da wase obamba wo de abɔ me ne me ma urade me da wase wadom adoso ama me ni mabusua hwe ma me kasam nkyerɛw ye sha afiwe ase no abusua bi nipa be mienu wo mo afiri mu abusua bi ani atutu aka wonsam hwe abusua bi tu omani ento bi anim sansa wo mo papa bi wo mo maami bi wo mo wofa bi womu nana bi, womu auntie bi, womu sister bi, womu nua ba, womu nua bema bi. Wa free mu ya. Hwe enano eye bi ayeye na chiri ha. Abusua ba ako. One ne yire ene ne baketwa. Womu nyina nya car accident. Enka wurade krampo emfancha kwada ketwa no se da bi. Akwada no so nko bi. Akwada ne koye. Enti maame papa ene ne bawo abotofo akatakatatakatatakata. Ako hwe senyame me ade achewa eye ehunu sum esombo wate ukoda ye ubie wanum eto honom enkrom ewo wiase nyina wiyibi awurade aman tatia enti ubetumi aka kyerem se dan na wodam ne tatia di mu ana ubetumi aka kyerem se wodan na wodam no bibia ye okay ana hwe obi de ne ho ato ne bogra proof so say ye no na watom yie ntia hwe obi de ne ho ato ne security door bi a wa ye nti ose o edpono na metu mu yie ntia bra sister enye pono eyadom bible sana na dweda suomu a yada no ena saasafo awurade wo shana bofo mo bebo ye ho ban no wagi enfiri atamfo nsem obi krase wo kwa adwuma wonkoduru obi krase wo kwa asori wonkoduru endra wakwa asori aba hwe wo ba efufuo bi a wo san behim ka ho Eyawuradia. Anope, on behalf of my humble self and the entire solid production team, we are so much humble in prayer. We are humbled before our Maker, and we say we thank Him for the gift of life. We thank God for all the things that we continue to witness in our lives. We continually to say thank you, Jesus, for the love. Thank you, Jesus, for the grace that has abound not only for us but for the entire Ghana. We just want to say thank you, Jesus. We bless your holy name. Only your name deserves to be praised and magnified. We lift up your name above all names, for we know that at the mention of that holy name, every knee, every tongue confesses that Christ Jesus is Lord. He never changes, remaineth same today, and so shall he be during the ensuing years ahead of us. A grateful heart says, thank you, Jesus. A grateful heart recognizes the wonderful works of God. 42 minutes into 6 a.m. Monday morning, the last day of January 2022. Bringing you the Monday edition of your super duper comprehensive. Over here, we do in-depth analysis. We say it as it is without massaging the truth. And until you see fearless and factual breakfast show matching the most authoritative
social, political, and current affairs talk show. On behalf of the solid production team in town, as always, a team led by Adrimpahini Kofi Mensah, Kobe K, Kwame Asante, executive producer Odi AHENKAN933FM. I am privileged to speak on their behalf. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General, and Surujabako Amaka. Yamwadi Mbonti, Enini Bakwa Bekaho, Ebimusi Adrinkasi, Anoprema Memoachi, Namemo Akwaba, and Famra, your family favorite radio station, AHENKAN933FM. A free sabric of people no do boy in summer who do I cost to Ghana, near what's a what say, near what's your count was near Beb one more mind to to me a conanim. No crano sanya tiano near the top. Son say, you say, baby, ya was ya de to one fan to a free top. Yanni and San Ubi, and you say, Yanni Swadia, Yanni Swadia, ye bunipa, but in Surunipa. You are president. We have given you a certain mandate to act on our behalf. Yenina cannot simultaneously become president. I don't see any your delegated powers. No, here to be at the a certain group of people to be at the helm of affairs, managing things on our behalf. And if things are not moving on the way expected, you between penny for the so we are MCE, we are DCE, we are assembly member. You be kind of natural said yet here. But adia bako ye womu ye gara hana se obi eka no kure, se obi ekasa se o kanokra. Dodo wan penasem. Ebi mu kra kase wo mu ade. Ebi mu so we na ni nso ade. We mu ade o kasa basa. But one say we are doing a very good service for God and country. Ye mu bebre no ye nkan no ntum mai tena microphone achi e me ye bote ye be kan no kre no sane tie no a wo ye hwenye ye ne ye nso so ye de boy yen no ntiti ase ma yen na de bia ye kan no kre no a nso so di akire minim se no kre kan de bia betena ha no a ye kan no ya tamfo dɔɔso but me ma tamfo na dɔɔso no mfa me ho se nipa mienu kura atemase a womo e boa yen so ate ase ne ye wa ha de bia no eya no womo te asɛm na se ne de womo te ase so ate ase nyankopɔn nhyira me pese me use word bi but womo de womo wo ho womo anyansa kasa womo te no womo de womo wo ho obi wo ho no mo a nyansa kasa wote but why na dwene se ne politics na wo ye no onyam pa ntoma ne ngu fam eni ti se nyansa kasa ote nanso so obagi atomu no na ye bibia wo ho yensam a ye betena ha ye ka enema dwumadi a me betena ha medie ne de me se anyansafo no temase anyansafo no mo Ghana no mo temase and they know we are doing a very good service at the mama da Ghana and inti nipa mienu nipa miensa no a wo mo ti de ye no ase no omo no mo hye nkunan omo no mo hye den yenim se adwuma no sa wo ye adwuma pa ehu atamfo doso but ne hye den ne hye nkunan eye nipa mienu miensa bi a de bi omo fra yen wakire ho no omo boy aba so tie wo mo nye nipa bi asa akekewu wo mo ye mpanimfo omo Ghana ha empanimfo a wo Ghana ha obi anim wom mienu miensa na omo hye nkunan e ka tren se he ne oye no no ana e wo se wo ye ensesa mfiri ho ne ensesa mfiri ho nkyina be consistent about the things you do omo kan ye to ya adwene mu no yesi ye bekoso aka no kre no a se nipa nyina bedo ye na nipa miensan will continually be on our path, guide us and tell us to say what we are doing the right thing. Na say yen go beyond the teachings and the principles of our country. Na say emrakuni 1992 constitution, you know, yen fa na nimu ntieti afem na we are doing the right thing there. Ene yen sesan ne, yen sesachana. Enti mu amonam wo mu ade wonye se no, monyire mo ho. The more you keep telling people, the more people would want to see onipa na wo kan ho asem no. So you are making me popular. I don't dream that was one. 47 minutes into 6 a.m.
Obuoba Ofori Amanfo. Se wunimu a ukoko bisa din no ne akyere wase yaka se obi Obuoba ko na ko bisa ne nkyere wase ye asase aban yo ye ntijai aje se koso na ye ya ne ye bra ye bejai na se wo beka kyere se ye nyai wunimu akobisi ase asase aban ye ntijai ama we are president na ye di dibra se wonsa na wototo papa so a ye be hwe wani maka kyere wo we are minister ye di dibra se wonsa toto papa so ye be hwe wani maka kyere wo eno nkyere se ye bu pa we ye me mama anka mepe we ye me papa anka mepe we ye me wofa anka mepe we ye me busuani kura keke na ye busuan long sleeves kura anka mepe nanso na eno no will not give you the yardstick to perform abysmally and look at me sit down shut my mouth enya adwuma amanga adwame dwen enya adwuma ye mu bi no upua ye no na ye mu tre umua ye nyeye ti ase sa and accept us. Oh my goodness, mami fa wiemo brand sam no fama on na fe yenko yen anim and I no pay e wiemo brand sam we ba ye mpanifo sam insan enkai wo se shorter day longer night no eno an ye da so a ewum shorter day longer night and intim se nansan no nsia bebo apam kra na still ewiemu ntete ye eye sa pepepe na enhyehye no akọ omo kire se ebewo mu se ya akopem March bosome no ne da etoso aduenu March bosome ne da etoso aduenu nti obon se ade eche kra still na ewiem entete ye eya na wa hye ne so ene ewiem obransem mo de ba ya omo se yemfanto ani mo se menka nkire wo se awia ebebo ene nti awia wo wiemu a free sabre ya kokopem anwumre mu ho baabi na fe ewiemu adwo a ewiemu bete fine ama dwumadie bi apese wudie no watimi adi ama na yefefefe pacho ewiemu obransem anope ye baaye ena maka mu asem akire wo no se weni da su nyina sa na se free sumpo be femwa Enunti mekoso abo Ministry of Roads and Highways mekoso abo mabaso maka kiro se weekend bia mini abo weekend bia me pe baabi fa weekend we nso mi bowura mu baabi baabi me koye nyina nso ya tutututu kwan so e kire sampa year of rose omuguso omoye but empanifo me kire mo je se emfuturo na kamia kwese baabi a ekwan no matututu so kama efe contractors wo kwan so ya hunu se moye but contractors ne yesremo samu wie ya no anipa da so fa kwan ne so ne de ewo mu a na makọ ensu kase bi mu ensu tini bi ene ensu eni ade galam say esen we munkobu bi megu kwan ne so sanse mo anwie mo anye saa enkoto samu be wie kwan no na nipa na ebefa kwan ne so yare akan ato dem o ye fra yare bi inflammatory disease heli dust ne nyoma se ni ko mu a yare nko a o yare nko a enti contractors no emfuturo abakwan ne so ba bia me ko ye nyina mfuturo kwan so bebre enti yesre mo adwuma ne de no ana mo ye no nyame nhyira mo na mmom ewo mu anakama wota kwan ne so kakra ewo mu anama wota kwan ne so kakra na mu gya ne saa mu be wie kwan no a ye bebo ye nsema mamo no enipa e be fa so na ye yare gudem ba saa emwa so what I say eba sa na the beauty of a kwan na mo ye no eso amamfa so enti me wo fa no ne me mpanimfo no mo a mo ye contractors ya mo akwan ahodo no so ye sere mo kwan no mo ye nyame nhyira mo nanso so mu anama wota kwan no so ama yen a typical example ye omo wo odan kwan nkwantanum ho de ko odan kwanta no me pa cho kwan no contractor no wo ye da ase nyame nhyira wo nanso so bremu nso ye wo hoi mente da se yese maami bia kotena ho adan ye oton bremu nso mente ye wo mumfa tank ho yi bi tanka no munkotwe bi ngum na mumfa megu kwan so kakra ewo mu a moye but monyema ne moro so because omo te kwan no omo ye nipa ma o na kire se Ghana yi de wodwene ho a wonte ase o ase Ghana ne ye nkrofo mienu miensa bi pedia o enti ye ya ka no ye koka Ghana asem a ye si aden ye ka Ghana asem ye koka maami politician bi asese na nimu atwi makeup sete dem ne bu afu ne ho papa politicians bi ono to so abo Italian bet ase shoe
waka ne na to so ɔte air condition mu ɔso wɔn te ase asɛ de ɔman sɛ Ghana ne yankrofo ketewa bi dia ebinim timi ka Ghana asɛm ebinim timi ka Ghana asɛm but yɛn de ɔboa asase aba yɛn ti gyae o boy yɛn go nia yakɔ fam ka ne yɛ pie ɛne nti na ɛsɛ amanga adwan yɛ adwan me se ya no akɔbo kobi sa wɔn mo ase kakra o tom de nti na ɛfrɛ wɔn mo asase aban go and ask, you will understand. Me see ye mu bi no agye se yewu ye frɛ agye se yewu gye yewu me papa kura ba be ye president na wodi nsem hunu a ye behwe nanim aka kyane so wodi nsem hunu me papa obeye president wo Ghana na wodi nsem hunu a ye beka kyerɛ no ya de wo ba betena di bire bi so enya ho a ye feu enya brofo bi a otimi twist no nti ne ye de wo betena ho ye de wo betena ho say come and serve the people. Ni ya na ye bufu ni say omo ba o se mo toma me na me mesomo but ye nya di tumi ne de hyam nsa wie pe mo pese ye ba besomo o di tumi se obi nsa wie a afa me besomo no na sa narrative na sesa na onu momu na o expect se ye besomo no na me MP di enti no de me tere radio ne so o kama asem sa me ye DC di enti masa. You have forgotten so soon say dibra na ukura mu ne no na ewo obi nsa wo eye power na e change hands na ma wo ba ho na nyame adom sa nipa no omo sesa power ma wo ba ye na ye fro MC ye fro DC no sa nipa no me da so te ase enti se wo ya de na ye kire ya dwene wo ho ate ase san se ohene a wonti afutuo no wo no wo de ne ntoma te ade bi wo akogu ne ho animu ase wo bedwam awurade nka ho no ma wonti ase esanse bia se ye dia na ye betwam akono e ma ho ma so me se wo kwan wosikeni wosikanti wo bia do no yeso weda wo be wo no wode ne sapa woni pada se bi fa wo boma wunua na wo kine bi wutwahwe a nipa na be fa enti ano pray ya won komo bebredi but for our Bible no na yen call Proverbs chapter 31 the verse 15 to 17 e hono me na ye kenkan na ne wo munye yes rewrade na na awotwi ye de abusua hye ne nsa yes rewrade na na awotwi ye de ye nipadua hye ne nsa ye de yan kasa yan kra hye ne nsa no abo yen ho ban na awotwi mu hwe na awotwi mu onipa bribrie biara obe na dwene so obesore wo so awurade be gu nanimu ase onipa biara obe na dwene so obesore wo so no mesi awurade obegu nanimu ase awurade be sore wo mo nso so na obetor wo nwere yade wo ma yade wo nyina nu Yesu mogam hwe taxi drivers yade mu nu Yesu mogam unya car accident da hwe ustia no ekura wo nsem no wo mfa nkopem da ewe Yesu dini mu na wotwe mi de wo nu Yesu mogam upew umpew mi de wo wura Yesu mogam stagger driver stagger mi de wo wura Yesu mogam upew umpew mi de wo wura Yesu mogam kaka ku driver won so upew umpew mi de wo wura Yesu mogam ewurade be bo wo ho ban obaji wa firi watamfo nsam obahye monyam MP3 ewurade be hye monyam che MP3 ewurade be ye wakoma so ade ama wo a wo bedwene ho adwen beka se na say yetimi tie radio na ye de yakoma di akire ewurade hira yen sa yes nia yen hwehwe no it is not about politics no but yen ahobrase empire ye bosre ewurade de bia. And of course it is part of the covenant say obi bia wo de ni radio ebeto ahenkan anopa wabra nonsia abo ekopim nondu me mpa bo amene awurade apam amene awurade won se saa wonipa no awurade ma de ye ya e wa abrabom onhu bida hwep saa wonipa no a efiri nonsia ekokopim nondu ode ni radio e de to ahenkan FM na ogbo woni tirim se mikotie ahenkan mikotie Obuoba no saa wonipa no ade a eye ya wa abrabom ya sire awurade apam ne say saa wonipa no awurade mani hu ade ye ya wa brabom hwe saa wonipa no awurade ma brabom nye mremre mfama no se ope bibi na odwene hu woni tirimu mpa awurade nyi aboafo mfamra
se ope bibi na oka ho asem na koma mu a awurade nya boafo emfa mmere sa nipa no eno ne mpa ya yebo ni de bia edi ma obi bia wotie Maakye efiti anopa no nsia ekokopem anopa no ndu. It's a covenant. We have a covenant with God. You see, awurade obi bia obetie anopa dwumadi ayidi wa ahenkan sa we nipa no okoton am ye nto eyisika ena wo pa awurade yenimu se eye wo na wo bokwan to ba bia kwan nie eni nti na ye ne wo call sa apam no se eduru ba bia emu aye den a awurade ye yemboafo eni nti anopa yi ya ho brase empa bo ne se awurade yede yabusua ehye wonsa na wotwi yede yabusua hye wonsa afimu yede yabusua hye wonsa ena aka ewa afimu awurade yede yabusua hye wonsa wa me yate ase say from 1st January to 31st January wodi yebetwa ampa wodi yetwa aka bosome foforo etena ne no so ye hye ase ye de ye wogidie wo mu say wawurade say ye de ho to so a ade nyina bedi aboa ye ne bewie ye aropa ni ode ne ho ato awurade so awurade nimwa no awurade emokwan to ba bia kwan ni mfama no awurade mana ni da so ewe Yesu Kristo denemo na unim say NPP for one day one timetable the abano pay be the NPP mun komo kakra one mo beto aba internal elections no national standardized test ya nkwada one more primary 4 chro ye no so say ade mpanimfo say one day primary 2 and 6 people so no ede beka ho ye be di nkomo afa no ho anopa finance minister so say ya anyi 11 antumu a wanhwe yi a na economic hardship etimi akoso wa Ghana hey maza munya botru she say mama bibia ye say without 11 no Ghana ntimi nkonanim sa na mo person mo ka kire yen yo na mo ye boni ayefo papa mo ye boni ayefo obi bia wagi 11 aginam a wo preachie say without 11 no enkan kontumi ma Ghana wo ye boni ayeni eya no akobone fache no sre nyame say urade ya form fire mbone cheyen san say yes 11 na the savior of Ghana now urade nhunu mobo say wo ka sa asem ni bi wani nsade say nyankopon ama wo adwapade bebrebe diamond urade ama wo ma fertile land Ghana asase kire me ba bia wo de aduabasi a enyeyi kire me what was say without 11 hey masa jaye kohwie no